Namboa na tinkom a na otwe se ne pepepe April 26 ana Otumfuo di ade na onya mfie edurunum Opemsuo Silver Jubilee na nam santi na otwe a yebesimu efiri adwada ekwa akopam ni fiada de eyade a because adaje ni pusokra enyina ye fo patare suman ama bibia se ayi bia na etime aye ama da fiada nde obeye da so nkokra nso nhihye akra yaye ebese de tudwa no nananom uhu ai ne de me betudwa ansa na me betudwa no medamase se ready ayedie efiri se edi ready tudwa e call tech e call symposium yes guarantee deba afi on the 8th of February special cleanup exercise on the 30th of March Otumfuo no so fimu afi mo isisi ekro komase ni nyina boae na no dwade no Otumfuo hall kakaka wasie ye friend Otumfuo the second Jubilee Hall nso e pa hontuma manhia na no nyina mo so ba de amanfo mo want to macros mo to can social media na so dem kai no na ohwe na nimpom so pa eduro so edwoda ebe ya hemanfo a wasantema mu ha nyina no ba Otumfuo tumi kodru bia no omo ye ahema eda sonko abofo fe no Queen Mother's Day nti ano baso adwoda ebe anapa nondu menhia na efiri anapa nonso ekono de na eye bibi se asante aduane nanu a nyina no ye pese etim ehyem kra nti ahemafo no obia Pakistan na aduane a sabi ewo ne fie wo ne peso aso no abenu bi amiahwe nse take away tell di enti ewure firi kwa sa aduane bi ha fa da kapinchi ewure firi sa aduane bi ha fa mpi ho akaw ka from nyina no enim se de esi etie ka akra za mo sebo ntibi da nti adwada mo mra na mehwe se de adwuma de no esi eye na mo hwe se de ade mampon atache se de ai nkatukran bi a mampon utie mu a ona kra ba wotro ano nyina omo aye bi ebehye edoro bia nafo anapa ba nu nsia akopem anapa ba nu ndu efiri hall kon de na ahemafo no address pepefe na eti ho na sabi omso agency na omo di ahemafo wo di ahemanko ada ya na enkopos ekase women's empowerment omo kai hu se asante de sabi ema eno na bu man efiri titi eba ne ni abogbori na be kire se na women empowerment bia na omo de ekase omo de omo Franca ede ahemafo ana etimi ahyase afri no pa kopema nwumra eguso a enu omo eye eduma sabe asante kwa de edim se sabe asem ebrin so a nyansa no awo ba ho ndeze kobusa brewa nti nyina kire ama sabe buo ne ne de edema o nti se ba se bibi na se omo so amambia na akotosi na ukrada ebe aye on the 24th of April aye akuda se de minim na santi de na bia di ade eto ukrada fe na ukuda eto kosiada fe na akoside na we aye akuda eto eba 24th April na Otumfuo episode in a special kuda or trust edi ahye nananom omo fra sante omo free Ghana mansan so nyina bae bi kran so free Nigeria bi free Niger bi free Boduku bi pi bae omo de ene yen Otumfuo no omo be trust edi ade
odi sabi nananma ho nkwa na Otumfuo ehye onimonyam obuso kire se oba ye onu wo mu na sabi bibia omuka ho ankaye na mbenifo so sabi wede oho na kire man nti o ya bibi e ada wanse asa asese na de nemu enyina betra boko se de kumase ufu bibia bana o kase o kire kumase a obia hu se wo asundwem aha ne wo da gomba line e wo kotia line e wo bozizombo anwaga continue town pi mo dim bi kwa che nti sa da bono e ukada e she on nyam na ya dechi ya wada ye ba ye eja ahodo dwuma bi abofred fireworks eno ebetutu rockets ako ewie ama abetu ahu uti ba bia obehu ba bia agwem aye pran ase kosra na apaisa nsuma apaye no ebe bio Jubilee Park ewo Pempa Assembly Pempa Assembly Hall ebe bio Stadium Heroes Park ebe bio Mansia aha ebe bio Tafo Community Park ebe bio Abuabo Post Office ebe bio Forokrom Community Park ni Adum City Square ebe ye sa adi rocket nyina bi ewo ho briefly be no so kono ana obia mmemu didi ntama na mam nyakwa abehwe na ade da numere no so ewie sa rocket ntoto a anadwo no free be na otwe kono yemnante edi mabawa epese ade si ade ene na ewura odi mfeduno numa say the last na kan na enyamu nti ye musical concert kase ewo Jubilee Park ewo City Hall Justice Park ane ebesha se adwumra be no ngotwe akop de bechi nko mo ba na mo mpabo amode sana mo de aba special obia watunum gana ha odi mbia eba me de ebi hoka meti omdinda mo anuni omnyina nti obia amra mo hebi adeche memenda adeche fiada no yewo that tell them kind da no na Otumfuo na nfie adio nunum adu ho pepepe nti e de aseda be ma twedi mpo nfo ahwe so nfie adio nunum nyina nti aso wo kuma se ni ba bia be non di no chan che o man sia dwabrem ha ma that say Yankopon nshira ene na hweso pad na bambo ama Otumfuo awo mra twemu na sa se bi ama bra de ni ma obehwe so amaye na ansa na no ewie eno 26 April dia nananum afi na hwe sai post office for aye stamp bi de ehwe Otumfuo ni monyam eno so Saturday 4th May de eno abetudwa na 6 May ayo he na woda ana edu ha ebekwa sore o St. Prince na consider de anim bioyi 12 May nso yebo ya kase gaga ewo yabrem ha ama for free manone ane the president na for I free we asa kadanya ebeba na edumandie no hontuma kakra epa enum ade a me dese me kansa enu hia yedika no edetudwa se yempese obia ede party colors atare afade bia ba bonus andaroma mutie bae efiri se hia se ebi masa etimu se saa adosade no ewo ho yempese ubeba na sabio egu no se esa asa se de modi mohuni ahwe ama no adiso amaye mohwema yakai
yɛmfa enye adwuma ana obi nso aba ɔse o yɛkɔ obia ti mani agye na ɔde etu ahyɛ do o ten yɛmpɛ obiara de tue ba kora yɛmpɛ sɛ atɔrɛnkyɛm bi ato obi yɛmpɛ biara ɔhene o ahenkwa o bɛhwɛ adini o yɛmpɛ obiara sɛ ɔde tuo ɛbɛba saa dwabɔ no ase nti ɔdarama ɛne mu hyia ya na ɛka mu bio sɛ efiri dwade kɔ deɛ ɛne ɛne mu akɔ akratafo moma asɛmpakyerɛ no ɛnkɔ akyiri na obiara ɛmra deɛ yɛakan akyi no mbɔkye sɛ yɛnkɔfo a ɔmo so ɛda ya no anom yɛne ɔmo ahyia no ɔmo ba mo stations no na ɔmo adi nkuta ho akyerɛkyerɛ mo deɛ yɛka no ɛho kwamusa na sɛ asɛmusa ana nkyerɛkyerɛmu bi a wɔnte ase ti adarama ɛdam ase pii ɛdam ase ahyia mo brɛ tiatia mu munya kwan ɛsan baeɛ